ye anwumere ye chia mo mamadwo yebusa mo se mo apomu te sei enim se nyame adom obi ahoye esa mo makwa ba de ba Asrewa TV ena anwumere ewo yedwumadi a yahhya yede bre na tiefo ya to no din se mahyase ena anwumere ye ne ye maame no mienu a nyame na mo adom so ye bopini wo mo aboboa no a omogye ye pini so se omne ye behye omo abrabo mu komo no a ye no omo ba betwetwe omo asetena mu komo a ene de onyame do omo aba bedure na ahwefo ansana ye bekọ ye maame no ho no mpanyi so okọ na se aboa kraman esi apata so a na ye obi ena de na si akon ndi ye bekọ ya aboafo a anwumere omo aso ya sena na so ba bia obi a na ohwe Asrewa TV no ye do mo dwatonde no atudwa ye bekọ enu abema Blankson fashion designer o New Heaven ho ukwa emrante wantale mabawa de obepama kama ndikona onsisi o saso na club 9 ase menkanjo se 24th kachiri kwa mapia ka no obi nka se 24th kokulum ufa polite bag ya bra Kofiase club 9 bebo ade mu kama dwumedi ya akro na Asrewa TV na kasa so no aso ya sene ma ye de ebrewo enti no ya sremo ase osusu no obeso ya sena obetimi aba no abeso ya sere ye na wadi edwuma edi yede yedwatonfo no enema tudwa de ye bekọ ye maame no mo a anwumere wo mo abewo ye eni ebedi dwuma na ebusa wo mo no mo adidi enkomo dimenche ho no me maame no ebema mu nyina adwo edeba Asrewa TV mfonu so Yaji wanyado na mebusa mo se mo apomu etesei Ewrade adom ti ye ho ye edoba ade na se anwumere ene mo ahia na ene mo bedi nkomo a dwumadi ato no din se mahyase edi ebedi ka kọ ye maame a Ante bi ho obebo odin na afei ye no wadi nkomo kakra yo ura medase me de bitis Asɛmpa mi din pa ne Amesempa na mami musa kakra Asɛmpa no dieti na ye do to Asɛmpa mi ni me papa na de me to ye papa na do to ye nti wo de ye wonwa ne se na ya twere de ama se wo de Asɛmpa ye da se ye ma me soso a wo kan soso bebo odin ipacho mi din de Rose Anechwa ya efreme YaaYaa no ebeda mo ase nya sa mo akwa ba se mo agepene na mo ne ebedi mo dwumadi no makase ne din de mahyase edi adibi ebehyase afro sanse wone anyine odwuma yemu no adwuma bai na odi free wase na abrabo no mukura no boyemu nkomo kakra yo me ura medase me papa de opanyi yileja ya ye fenu kwamdebi opanyi yileja wonya ne ba bi ko ena me maame so de maame me de boatema aye freno abra boatema ono so anya ne ba bi ko omon saa nkrofo emienu ne wo me ena omde mi ko school a ewa haya Kofiase haya nti mi ko school wo SDA primary school ha na mdi wie JHS yakoya exams wo Mampong sabe na ye ni form 4 ha ne anye exams no wa ha ne ye no wo Mampong nti ho ne yakoya exams sabe ne nsuo na to ama kwan na ye sempampa ye kwan de na nsan ya na yeyi na ye sempampa nti opanyina piadu na ama one ne nante efri Kofiase ha ansa ne ye kọ asem ama papa no atotototo musa dia koduru Mampong ekoduru Mampong ne ekoduru hontem nti ye transe ya kosi se 7 boy start ye exams mi wie school 1968 nti
saa bere ne ye kwan ne nye enso so nyame adaworma kakra ena ba se half onya maternity ena omo fa me ena omo fa Ante Joyce ena omo fa sister Yedum ase chese na emaya na ne edoso ena ye nyina akogun mu na jese midwife no training ye nti wo mu training ye ne ama bebre jaye ema ekamene Ante Joyce ena Ante Joyce so ekọ abrochire no na chese kọ ka me nkoa nti ye ne misadwomo ene midwife no aha misadwomo no ebe akiri nti eche no mo ye ne se omo bepe general side account maternity no ho nti misadwomo ene ne start ye misadwomo so kire ye adwuma kama eja ye ni baby akọ ya ntoa so nti papa no so kire ye adwuma na ye asutie etie no nti otimi eja akire maye e maye hwe ho na maternity ni pa na me wo nti me ne midwife no na ye adwuma nti award ye de nyame nti magibi nyame mame sopu dua mo ho no mai mame yedase ene osusu wada ho adi kakra mame musawo omo fa wo ase midwife no unya ntetie bi mi ntetie ni fi midwife no a ye ne ye adwuma no ye fa no de ye fa no de na unni mbe wo ho ye ntetie ni fi midwife a ye ne start adwuma no na sabre no na babia na maternity no wono na wo fa hene maternity na wo papa tachi abrosa no babia boy ne pamade no enei amfuli ye babia opamade no ho na maternity no wo eti ye wo general side ye wo babia hwe a apemfo no ne ye wo babia wo mo wo enti dan ne mienu a na wo ani mo wo no emu na ni ye adwuma na ho no se ye ji awo na oba nyama beda ho ne se be ma so yale ba ho no a ho ne de ni enya general side enti na ye maternity nko a enti se ko ba se wo ye be makura na yale bi enya awo yale de a na ti se na general side meka ho na meka ho enti no bi yare a ti se okoma Mampong enti ye ho no aja tachi ho no wo ye adwuma mfie se na wo ho ansa na bia ehu se wa hasha di yenko pe ba bi na enye center ye ma echere kakra nya be 4 years to 5 years awo ejatachi ho no ansa na ye ko esro ho ye ko maternity baby na ewi baby na ewi mo ko health center ho nei biale a maternity wo ni se ya general side ho nti ye ho no ene ye konya general side ne be kan ho nti misadwomo ene ne ye wo misadwomo ne mo wo ono no general side general side ye wo maternity side eti maternity ho na wo no na wo da no se panyin na se wo kohye obi ase patro midwife wo ho na midwife patro na one midwife no nkita ho de na ti se wo kotena ni ti so ko ma ho so ana one na dwuma yemu no patro Debbie ye kobre ye ho asisua adwuma no ye mfa ne se ye kosua adwuma no musua adwuma no enti da bia no ni ho no obi beje awa no ni ho no oba e wo kan no bia wo de taku oba e we de madam wo kan no kre kire no da bi obi ba na oni ho a yen yetimi mitimeje na me hu ni yo ti na mitimeje pa kasem na me kan kasem die je so wu wie na niam wo beto ye de be ma wato no ana se wa fa bibia ma na bia na anokra no yantare no ne ntoma ma ye mo wo so no sabi o ye nuanum siremfo no sei no omo ba obi kura ho a oba so ni tiri ne nan ne nsasa nti ye ne a ye wo ho no be fo so ase ye benya ade de aboa no ada sabre no na enema na modede awo no de toto enei de ho a tie na betimi akafa ho
ɛnɛ deɛ emotion ɛnɛ deɛ emotion yɛ kane no obi wɔ hɔ a ɛna meka sɛ obi frɛ kora ba a wɔso ne tiri ne nsa ne ne nan nti yɛnea kora yɛankasa yɛn honam mu nneɛma no na yɛyi bi de ɛkyɛ mo ankasa mo honam nneɛma na mo yi bi de kyɛ yɛyi bi de kyɛ wɔni atareɛ wɔni ayi a yɛso yɛne ɛwɔ mu ne yɛwo udwumadie ni mu no yɛnyini yɛatete sɛ wuniani a wontimi ne obi awo saa asɛm na ɔmo ka no yɛka sɛ wuniani na kyerɛ sɛ ka honhom mu asɛm saa na teɛ mepa kyerɛ daabi ɛnte saa ana wo nyame na gyina adwuma ne nyinaa akyi wonyini sɛ woyɛ nyamso ne nti na wo kasa daabi yɛdeɛ ɔba nipa koro no ba sɛ ɔbɛwo a before a wobɛfiri no wobɛbɔ mpayɛ sɛ awurade boa me awurade nyina wakyi so nti yɛfrɛ awurade so onyina wakyi saa awurade so ɛnɛ ne nyinaa koraa me bɛyɛ circumcision no koraa mebɔ mpayɛ ansa na mede mame musa o awo gye ne mu no wogye obi awo a unu hu sɛ saa adwuma we koraa no ka wo mpɛ sɛ wobɛyɛ bio mu wiase temptation gum deɛ na hunu yɛ nkyɛ ne kai basi ne ga bi ɔbaasa ɔbɛwo na ne ba no so na midwife no so ni hɔ me first temptation no na midwife no so ni hɔ nti me na me wɔ hɔ by me monitor no a duru sɛ wɔkyem no na kyerɛ sɛ ayɛ den ama girl no nti me frɛ waiting for my nurse for no ɛna me ma ɔmbɛboa me nti ɔwie yɛ no wɔwo yɛ no akora no so nyame amfa na ama no nti akora no de wɔfiri mu ɛna ɛka maame no nti ma yɛ ne ho nneɛma nyinaa wie akɔ fie akɔ deɛ mete na mete hospital hɔ a nti me wɔ hɔ nom a na ɔmsan bɛfrɛ me sɛ wɔ kasa na mama ne mɔɔto so anom wɔdidi mama ɔmo de aduane abrɛ na adidi nti na kyɛ sɛ afei de na ayɛ den ɛna yɛde no yɛmaa no so na yɛde no to kaa mu na yɛde no kɔɔe the first temptation no nti hɔ no waba mu buyɛ dabi sɛ wayɛ nipa dabi maba mu amu koraa na abusua no soso no ama hɔ ama ehehei bi ma ese bi a sɛ mene abusuafo no nyinaa na wɔ hɔ nti wɔn hu nea meyɛɛ ne nea meyɛɛ esiyɛ ne nyinaa na nti wɔn aha me saa maame musa wo etwa to na yɛmra maame nurse wɔ nom yɛse mo ma ne ba na mo gye wɔn awɔ na mo kasa wɔn ti na mo twa wɔn ma ɛyɛ no korɛ ebetwa waba a ne bia etire no akran do na mefa ne sɛ epie akakra bi na epie aba no na wankyem de na ebetwa waba ebetwa sirim because head ne kran do wie na ɛsɛ wodi ahoɔden kyema epie firi abɔnten no na wɔyɛ sa na kyerɛ sɛ watwi akora no ho me wo kuma akora no nti yɛnhwɛ yɛnkɔyɛ no wɔde kasa yɛnhwɛ sɛ wobɛkuma akora no nti ɛno deɛ ebetwa asiri mu ama wayi akora no aba because wogye awɔ no akora no wu a ɛya ɛno deɛ yɛbɛtwa usiri mu ama wapie mu na wayi akora no aba ɛnɛ maame home ɔhwɛfo a anwummerɛ wagye pene a ɔhwɛ me Asɛmpa TV na wani gu so a wɔhwɛ no anwummerɛ yɛ maame no mmienu na aba bɛwo yɛ a ɔmo ahyase ɔmo dwumadi ɔmo di yɛ no ɛne ɔmo ɛtwetwe ho kɔmmɔ na yɛsoso no yɛsua bibi ɛde afiri mu di sabre me maame Asɛmpa home na makɔ yɛ maame ya natwa obi kɔmfo natwa anwummerɛ mo adwo yɛkasa ya natwa akora na ya natwa ɔyɛ hwan pamcho damwase ya natwa yɛ bedin bi a
emu odu ye de to a na che se wo mpanimfo egina bia ti me ye de meto me nana ya anachi me maame papa ye de meto no nti ye mpanimfo din na ye de meto me nana no ɛna ne agya bɛyɛ na ɛde ba asase so na ne agya ye de ba asase so ye maame Grace anachi ya ye friend maame akuebu na me papa nso ye friend Solomana Remo Kwame Ante na de me ba ewiase na wo hye usuku ase wo he ba cho me shem suku ase wo from ha ya utu ase kai na me shem suku ase na me co school no a it 79 na me we school ti me we school no so na nya ade a me wo adwuma bia ye nti efom dwuma na me fom dwuma na wo ye na ɛyɛdɛ ya wonya kwanya ɛbɛyɛ nurse adwuma damwase die nti man bɛyɛ nurse adwuma no ye samre na ya te committee okrum ha committee ni mu na me nam so a menya nurse adwuma no committee na ɛyɛ nana kwa yɛ boa na na jesi tija ko bai na kwa mark ya wakamu na ni ye committee no enti abrofo bi ba ha se ye mo pe nkrofo no yakotire ni wo mo ewo family planning PPH family planning adwumam enti samre me so me na me ya ba ya wo mu na wo mbisa me se me ne kwa mark mienu mana obeko nti wo me ye nse ye mfa ma me na enam so ne kese me koy nti ukoje ntiti free abrofo no ho nti wo free ho baaye no o nurse adwuma na he na wo hya ase free e ba cho ebra ye call ntiti ye no ebaaye no ye ba no mo ka kire me say me ba doctor bia wo ha na say hospital bia clinic bia wo ho bia no me ba me ne wo mo nya adwuma nti me ba ye no na ye Mr. Misa na wo ha nti won so e de me krata no be kire no fa me oni me ye adwuma se ne ese etreze wo ba no ameto ye maame bitisi Asɛmpa ɛwɔ ho no e ba cho British na ameto no mom bye menyem ye wo na oje ma wo afia part wo na oje ma wo wow ye maame ye nei ye ne wo hia ye di nkomofa mo ahyase no ono na je wo awo ono je ma wo na asusu wo beye na adwuma ne bi asidan kanya me nyame ehira mo pa enti no obeto Chief Misa one ne ye adwuma no ye adwuma mfie se wo Kofiase ya se na ye quantity ye bia no ye ba ye ne de honom no ye che enti me ba ha se me ye adwuma mfie ensia ansa na menya appointment letter mfie sia no mutua oka ana ba cho ni ye ntua me ka Mr. Misa no nya ya wose de menye bia no mema bi na so de didi na o de nenamu sa akosi se bibia ebeyi anokwasem ni Mr. Misa wani me hwamo papa ne boa me ankasa kosi se ono appointment bibia okoye bibia de ma me a insaka am appointment 2000 1st August 2000 wana me insaka am appointment a isatena mu na me ne ye adwuma ne saa benfie nan echi ene yi me a ye de me call atonsu mami musa we mfie nsia wa ye adwuma bosome so a ntua wo kasa mfie nsia edie na kan wakoma ma wonya adode ma adwuma na utimi ye ya ansa na wabodin krata no eba yo eno so na chese opepa na che mi wo school mu ni nyina na ka sa adwuma ono a na je wie no ye nya to ento aso bia nti ya nkosa no eje ye dom me be fa me ko share broni bi dom me fa me no na chese me be ne me ni age adwuma no na Mr. Misa no so woni ne ye adwuma wo ye free pa bibia se ne hia ma nipadua bia papa no o so de ma wo bia papa de ma to ka chem se obehwe me
ano kwasem ni osome so a omoji ye pay no onso de obenya bia me so na mani so de ode be ma me bia fi so ka kire me se enyamfa enti ye ntua wo ka enti adwuma no be se papa meye de ode be ma me bosumi bia meje enti eno ne ma mani eka mu amani so eye din wo mu amtimi ginae eno ne ma wani ye din da so home kakra yenko ye maame bitisa Asɛmpa Ante ama Kofiase ha wo ye adwuma mfie sei Asana me be ko transfer. ya Ye adwuma fie bebre. wo ye adwuma ha mfie bebrebe enti wo firi ha sei no 88 1988 88 na se me free sis me ka se papa no ye mo fire no wo de mfie no wo de wani bu a be sei bedru mfie du mfie nwotwe Asana me free ha ya dabi ye fa de se be mfie ni mu ana mfie nsia nti wo firi ha no wo ko hen me free ha na be kwa ai krobo krobo atwan no susu no wa change aboboa no ho no koe no oha be mu na afa kakra ye koye no na omo ma ye ko training wo maternity omo ye transfer me am ye de me ko ayi no se bia midwife ni ho a me na mehwe ho nti no na omo de ye ko training e wo maternity e ma ye ko hwe sene adwuma no sitie nti ho no so koe na ho no adwuma no na edi anase na emere eni ha ni nyina pe epe adekoro no a dekoro na je se na asa mani je ho wani ji ho no papa nti krobo wo nyamfie be sei krobo mi nya be fie nwotwe du free krobo no na asa ko hen ni free krobo no na be kwa atonsu so koe no na ho te sei ahosu sa midwife ni ho a na me wo midwife ni ho atonsu no koe no wo je awo bi a wo ho kire wo pa adwuma no de eniema wo ene ye nche eniema wo m kire se ene ma ni bi te sesei awo no nya ni nyina na ye boko sa ebi di adin me kai se aba wa bi awo kan no pa na efie no awo no efie na ge ni free mu no na enye ayi atonso asem na me kan you omo nkofa ayi se akura no wuhun se head ni nso wo chema emfa enam senior sade a omo nkofa camera yemfa no nkoma yemfa nem na Mampong yesu ekesisi na ye refer ko Mampong me kan no mu gina ho jese ni a odi animu eni yakono nti mia na ga ba ko ka me ho me friend no Fred man ko Fred driver ni bi bae na me de no koye me koye so case bia me refer say mentimi anya wo na me de no ko no ada se be yo operation nti me de no koye ana wo mu bisa me say na ne crofo na me say ne crofo no so wo mo ba na me de na di kai na jese case ka wo me de be ko no mu ebi ni ho na ne asem fa me ko no ne asem da sintino ufiri atonsu no na akọ hene biu mi fra tonsu na me ba benim nti benim no susu no ya adwuma odo ani bu amfie be se no si nya amfie nan ome emame na memra mame YaaYaa so na fi na me san ko obrim usa ko obrim ekoto aso em ko ye review duty ome kakra na me ba so na me no aba be wie udwumadie no ba bi a ode ba ahomegye mu na afewo asem bi afutu bi ade be mame nes ye mra wo so no firi Kofiase no ko hen firi Kofiase me ko atonsu enam ko yi mame Asɛmpa na ko yi mame Asɛmpa nti wo ko ho asem midwife ko je awo wo so ne yemo nkomo e wa wugye mu no awo be na wo je ya unu hu se adwuma anaka wo se da wa koma so pa fedie be hu ye ntino ka wunyaya na nka obejai chese adwuma ne de opa na ope enti ohaw ni abenedie bi a obehie bia no
agye nyame no ana be so mu nti ihia ohaw de atonso de nyame anim nukure ni woyɛ adwuma hɔ na sɛ nyame boa na wo bɔ ho ba na wotimi ba asomdwe mu a na kyerɛ sɛ nyame yɛ kɔgye awoɔ ma mea no me ho kyere me ankasa aho kyerɛ ne sɛ wagye awoɔ yɛ awie wotim sɛ nipa no a wogye na wo no wagye na wo awie bibia bɔkɔɔ mu asomdwe mu enti ansa na wo bɛba fie no wo ba fie sɛ ya wo de wani wo wachi o ti me gye sister no awo me gye no wie ya na me ba fie anwumre na me yɛsɛ me pɛ bia ne kakra di no wo ha na sister ba ko aba se bra client ni wu ada me ba ne bibia ne ho sa ano kwasem ni me ba ye ne wawu kra ne sa ti mi so bibia mu a na frato mi so bibia mu na mapa ne ma kyese me hunu ma ye krakra me hunu de me mfanka no na wontimi enyina wan se samre so de uji awo ba ko pɛ ne se nipa ne firi mu a ye du be gyina eso me koye no me ma me ne ka kyerɛ me se me de mi nya asɛm a obeyi mi ama ti no kwasem ni na me ba cho so diam ho no ada ma me no na ne no wo ayi ana ukoye ho nurse ni kuku nyina na ifa cho ma anya sa na ma me no a ne ho ahomte papa de ho nya ye kra wo se waye sei wo ye sei ya wo se sei enti se awo ne ba ne se utimi je kakra na ho ahyi enti mire nyina utimi ka brain aya no tie wo me wasem enso wo baka kire eno kra ye se waye ne se du Ashanti yenko awoje ni mu no kakra na fi ye brain nti no twaso mama eti meje awo no a saa case wo no bae no ene ye twaso ba miensa ba ko eno so saa meje awo no wie anopa ba 4:00 about 7 na kira de mai e ma midwife no wo di mi dwuma papa di mi kanam de ne ba Mampong me banyina ne maame no wo twi ne to ase gu me so me kan yo waye na asori ni ntira me kan yo nti awo gem de ya minti atonso de na me kan no wo fa ho totroto a ne kyese nyame na ye wadon na wo fa ho totroto a ohefo a anwumere wagye pene a wo hwe me wo Asrewa TV so ena anwumere ene ye maame no mi no wo ma hyase se de o mo bo mu nkuru na wa kasa wo hwe na wutie no o mo nya no mremremre ne sa ne ti no sa bre ya wuti TV ho a wo hwe mi se wutie o mo de na so no wudi bia tuti wudi bia bontema no na atoso de abobra se obi ebe ye adwuma emfie nsia entua ne ka na soso da bia wadware no ahya enei epen yisu ebesite na yetime esa adwuma no eniti no mahyase ene ye maame bitis Asɛmpa Ante na ye maame ya natural obiri komfo do na frɛ no maame nesa anwumre omagye pene a omne ye che eye omo abrabo mu ensem na soso no ahwebi na soso de atu hofo yenko ye maame bi ho na emfa adwuma ade bi ehenefa na obewie wadwuma kra Kofiase ha afebe na odi udwumadi ba na wie ya se midwife me ba 2007 27 na oba wa home ejemu sisi ya me ba ma home jem pa de 2010 na wodi dwumadi ni nyina enti ekyerese men kaya ufiri wo hyase wa ha no ukokorobo from korobo na kwa atosu brim na oba benim na back to Kofiase a wodi dwumadi ni nyina no eba na wieye na ne ya wa ba fie wo wa homegye mu yi dwumadi be na udi esan se na meje awo no ti na
nurse adwuma no ɛwɔ m'ani so ankasa me ba fie kura me betena ase no na amanfo ma me kwa ma me ntena ase awo kan no betena hɔ na onim sɛ me wɔ hɔ me so bɛfrɛ me a minim sɛ me bo otini modern me kwa akɔboa wo ne on bɛfa de prade abɛfa ma me kwa fie me kɔ gigi awo ne ade nyina akyire ya na me yɛ ne sɛ sisi me hu sɛ menye system no mu bie nti sɛ me kɔgye obi awo na ma nhwɛ yie na ɛkɔfa asɛm ɛpɛgya me ho bɛkyere me ɛna me gyae kakra ɛso ndeni nyina akora no wo frɛ me a so ho kyere wo na afrɛ me a meba ɛna ma me di bie drugstore sɛ so far as me free saa ayi ne mu na ɛba ne deɛ menim sɛ me bie drugstore a ɛbɛboa me na me so nti me bie no aboa me nti sɛ deɛ nyame adom drugstore na otia no kakra ba wo ba fie sɛ busumi bia na bible kakra broma me patron o de ba na se me a me kasa yi ya me no di dwumadie yi me ba ma wa na atenetene ani mode ma me sa dwumadie no woda so di wo fie me patron me ye pa nti no se obi me ba ba me de ne ba o be krakra no de ya o ha obi anya de wa wo mo kra ba o ntwae na ba me krakra sabre ya meturo ya me ba be ya wo de fabra me twa ma fantastic enti ohwefo a wo hwe me na kire se ayi no enye too late sabre kra no anya mfihye aduenu na pese ade na ye fia te se sebe fiamo ano a o de ko ye maame bi te se Asɛmpa ho a obeye ama kama me ye ma nkrofo da okọ secondary school kra no ba me ye ama no because eno so magye me lances a me de yes adwuma no sa me patron ande me be wi a ma do number 2 dwa na se afi ti ma me mra obiri konfa na cho a osusu no atonsu ha na ko pension ana afra tonsu no ko ba bi na ade udumade ba na wiye yo enso atonsu ha na ko pension no nti atonsu nya mfie be se na ho atonsu mi nya mfie aduonu 20 years ene wache na mi nyai etina nyame ahira wa obi hu a obeka se wo 30 years yes me koyi Ante bi no me ko ho 204 na me ko nti yenye obia ne na anya adwuma Ante bi firi ho no aka wo ne midwife no nko a nti leave kra na me nkobi me tena mu sa ben fie num na me nko leave da nti me hu se leave wo mu no ansana me start akoli na sabre kra adwuma no me kai bi na me bedi division 3 match bi wo honom na obi ka kire be se obi kra de me kan oyerafi ode me ba ho udi ka ma maduane di kra sana me kodi me match sabre na ye paman ene suta nti nyame o shira pa wo udumede ya ma mic no enko wano nti no wo ba pension no sese wo susu no wo ye dai eno a wo daso se de ya ma me bi ka obi nya ho kire mu a omo fra wa akọboa wo mo me ba ye mom de obi a nkwa ho kire mu mfrɛ me saa mre mu da se de Ante bi kan no se de adwuma no emra ne enema abamu saa mre no so ogigi wanim na se wanhwe yi a asem beto asem to so asam le nya kafo emma nti me de wuni asa oba ne se eyire so na eden me ka kiro se ko hospital ho ntempa na mmom de me ba ye mmom de obi a emma me nchen se bia me mwa no awoji mu ana se bia e ba sa me am du be sikam na me no wako na me kono wo mu ntimi a ma boa wo na me no wo mwaye esa me se me gi watu fie na ma je ne de ende now say yakase edi hu dwuma woni bibia ade be hye won sa no enenso yenyaye na ase yade oho kane so ne enim yade bia asa no ase yakone ye gege wa wo yi enenso de koye ase yade we won ho yade we enti be no an mama akọ do ho aho no wo susu di enimu no se na utwe okrakra yi ni bi mpa so ende dabi ende me Mr. Misaye ne stanzo so want me to me antake wo na ni akudro
dum no ene ye ma me bi ye ba honom na wano du Se1Ep2 to na se wo dofo bi abechia na afie futu kakra wo de be ma nurses ne midwives aba me futuo kakra me de be ma midwife fo no a wo mo maternity ho no nia ye nam krom a wo mo kan ne se yen wo ho no na eye ne de wo kwa wo mo mfi mu hia me na me wo ka we kire me a wo ka kire me kwa me ntimi nya ho hwe ma nti nia me sre wo mo ane se obi ba wo mo nti wo mo anim na wo mo nyama wo mo la se bi kro mo ye program bi wo edwem ho ema mi busa chief se chief ya wo kwa ma obi abai Kofiase mi bisa ne se kan ne anya case a ne ye de kɔ Mampong wi amasefo nya case a no mo de kɔ Mampong adan na sabre wo mo soso wo mo nya case a wi amase e no wo mo de kro na district doctor no wa ha na kamia na me MC wi amasefo yi Mampong emoya ode ma me ane se ene emma no ena wo mo pe se opese a wo kana o se fa me bi ko obechire no se fa me ko no na wode no ko nti misre nurse fo no mo ha ne se emma no mo nyenyem no mo ta kompreni akra no bakra na atem mo fe na onti o sense woti o no mo ye wo ho no so nya sa ye wo ho no kra no mini antisi sa be na chief ni ho a ye general side no esan ye maternity die ene die obi kan say ayefo ene mo de okwa no pa 8 upon 12 e wo de okwa 12 upon 6 e wo de okwa na jo 8 upon anopa 6 nti no yesre mo kra mo betimi no mo so mo mfa mo na ye na mo ya na profo e kan sa so me na mo ya na krofo ka obi a o be danase na o be chia no na mama do number tuja na membra yo misa minim se tie bia wo behwe Kofiase district na Kofiase concerned wo behun se mene Ante YaaYaa eti ho wade kire pa wo kire yen ene ajapade a wodi gyae ye di akire saa nyame onhyiraw ono yire ene omma ene obusua ni nyina wade yo pa wo kire yen a yesu yetie na sopemu a yetie na sopemu no ene sabre ye di ya begina ha sese ye da social media tinyame onhyiraw papa waya de ajamisa me refer case woni ho na me refer case akoma Mampong a me friend phone su chief nipa we yare me nya dan o se yese no wa kire me say the missing drop letter no na ma tworo na me de ko papa me da se nya me hyira papa waya de na me hyira me ya so tie o that's it yo say me chia SDA East Maranatha ena Central chia o mo mpanyifo nyina ni asafo mani nyina Pastor Jacob Sechi me chia binyami ejamu nyina o number tuja me no manie se bia woni akro hia me se o pe obi ama na asiesie oba be mama wa ana circumcision ana duatwa o be friend number we 0242 017 409 o fresh sisi a onsa be kame mi tu kwa na mini ho a nkrofo frɛ me ba na ma be ya ma wo mo na mi nhyira wo bia da so na me hyira obiri konfa na twa so wano bisem a
di twato na futu kakra wo de ma ene na amafo na asisi yo se de me nua na kan no me kura me bae no a me te se ye refer case ko wiamoase na me kura ha me Mampong ene ye nyina case yi se fa Mampong potem ha de case bia ko Mampong na me bae ye se wo be wo a wo ye se ya afi de e ma no a wo mo se wo ye na e ho no wo kone ye de oxygen si so a wo ye tu ya na wu am se ah wu say wu na utam wadru se wu dia wo be wu nti mesre me nuanom a saa mere wo mo so edi ye kire no adwuma no den enso ni nyina nyame na hwe ye so nti se wo mo ba wo mo nya opepa wo mfa ma wo mo hwe wo mo kama fi se yinsen de ya na wo no asoso ya nti wo be wo na fe ye tetew ni ye hwe a wo kra no hunu ni a adwene ebe ye wo na wo be wo soso na se yan ka asem de bi ankyere wo na se wo te ho no msa na fe we ye he wo a awo achi no kra moja timi tu ama utimi ewu ti yesema ba wa no asamre wo mo aba adwuma ni mu no se wo mo pe e na wo mo de abaye adwuma no nti wo mo hwe apemfo anaso wo mo de nipa bi o beba ho bia wo mo hwe ni yie ma ye nenja se obi ba o ba ba ye clinic o de fun ata na so saa won sori kra na de ehia wo akoya ma gi so tena se a nti na ema nipa ni bi wo ho mo kwa a o mtimi didi nurse fo na tem fo ne ta na so ho saa ti yesre wo mo futuo ne de be ma wo mo adwuma na eden de enso wo mo asai se wo mo be ye de a wo mo fo pepa enye nyame atimi ahyira wo mo ene wo mo ensa na adwuma nyina so me so de me wo a me de be ma wo wo bi a wo be chia no mechia ma sorry manyina eno ayi Wesley Methodist mona mo se mo ya de adehye mechia wo mo ena Bethel so mechia wo nyina na msa chia me papa mi saba bi obi a wote a won se ne ba ya ami Rose ono kase won so mechia no pa me danase ene modern mo ene obra na adam nyina Mr. Misa o hwe me so Asɛmpa so da wase ebesi samre nti onso so wone na yire ne manyina nyame nkoso a no nhyira wo mo ade de bia wo de basire bia nyame no onyema Mr. Misa mechia me fiefuo nyina me ma Sister Becky mechia wo nyina chia mama akuebo mechia no na onua no mechia no pa wone ne nana no nyina de brago wo nyina mechia wo nyina nyame nka obi aho amen ohefo a anwumere oje pene ehwe be wo Asrewa TV ene ye mame bitis Asɛmpa aka TV one ni nua ba ne ba ono so friend se eye Rose anatro adona friend no Mamenes ana yaya na o ma hyase o mo abrabo mu ye no mo be bo ho nkoma osusu na o hwe me no na susu di bi atukojo se de mpanye se service so ni obi otufo a okodo so obi otu ne bafo a na ofa bi na de atu tim se de o ma brabo mu o ne ya che e de ya dusua de ama ona e ya pomdin adwuma no megidi se wa wo hwe me osusu a e de beto YouTube ya obehwe no besua bibi afirum na so se adwuma no pe na osusu okoye ndi dwuma de ye idie e obi na so ya sene ma ye de ebrewo makachro se club 9 from 24th ekopim next year 3rd January e ho na ni je ni nyina o nti wo ba so dofo sa na o ma momra na momaji woni afine ano adu na ye ji nti bra wo ba ntokwa ni ho obi a sebi emefa wusi bia bambo mu ayere pampe sarusu na udi dwumadie bia so a Asrewa TV ono so oto safre na dwumadie ne edi ne kama ono anu si wono ankasa na o direct show no e de amai ono so oso ya sene sarusu na Blackson fashion designer so New Heaven mama aje kumu afie ko ho a obesisiu na brother Mark shoe
ono so baabi a yɛto wale no mpaboa pie didi buro nya fi bia no de oni kire ho no mu a ososo no benya bi na ode adi udwuma nti yɛbɛsrɛ sɛ wa wo hwedwuma di se bi beto phone so bi beto YouTube na hwɛ na apɛsɛ yɛ na otwetwe nkɔma a wo hwɛ a number na da ase no wo fra yɛbɛgye so wo mmoa bi ya de bɛboa wo de bɛsɔ ya se na credit na edidi dwuma nti wo hwɛ na yɛ wakɔno na yɛ ofa number na da ase no band kakra bi abetimi ayɛ ɛde support Asɛmpa TV ne aton Kofiase ne wiase nyinaa no ene bɛgye ne de adawa sisa zempanye si tietia na ɛbɔtoa kitwa bi ehya kisopa krade eti no anwumre wa odipini a ososo wo hwɛ me na wotie me no ɛbɛto wa iso a wo subscribe na wa share na akoba bia na obi asoso no enya bi ya hwɛ sanse ebia na dwumadi etisisi no obi ankohia bibio anwumre ya mebɛtena ase bedi dwumadi ho kyea me midin ade mfum adusa Ebeneza mahotedin ene sabi ye chief executive officer Asɛmpa TV ono ankasa na director show no na eyemi ankasa mbapa kuma atakodo na hotedi the fireman osiwoja oye chief producer na ono ankasa soso no eza chinchim kamera no ede ma ma edi dwumadi ebrewo yese nyankopɔ so ɔman ahoɔden ɛda foforo matisese no ebesa no ahyia na yɛde nipa foforo aba dwumadi ne atono di sɛ mahyase yɛda mo nyinaa ase ahwɛfo a mo hwɛ nyankopɔ wo hyira mo na ɔnyam kɛse mo mmrɛ bye bye.